morning, Nana Pay. Baby out here me free beer or Osofo Eric Ampiao. And I pay my betina a conjum, Edema Minia Bema, Sofo SK. And I pay me nim senia ubehunyame na ubetun tumunyame aye unyame kese. Mumubi hoya mubemu bu ntam dodo 1 2 na wabemebu ade baako mienu esipe na wabemebu but ndana pemi wase mehye onkura se emfa honi esibia no bomoden so obehye ohode but yase se wo hye ohode a ebeboa wo ema wotumi aye na makasie ede ahye onyame ede enyinyam ye maame ose one de ohunyame se nyame is great God, but how do you also see God in the anape? Many unyina yebeko onyame asem ten bo modern fa otetefon fra onua bi fra maame bi fra wadamfo bi fra obi a mesi ono otimantem ho no ompe wasem. Good morning bibia otimi efiri bia enana pe mede nchia kese pa na fi adom ahengwa nanim na mede ebrew adom ahengwa edikan enana pe mene unyina yeti ene Great God. Sana ye mame ehunu se nyame e great God and na person ehunu se nyame e great God. Ebia o ye staff ewo adom 106.3. Ana se uye edwuma ewo multimedia. What me kem person fra onua. Men kan kire se fra onua da and dem person fra onua na kacha ne se bebia oti adebia oye bia omfa ne radio ento adom 106.3 isansem wasemi edemano. Good morning Sofo SK. Meda wase pa ni nkranhye ne se ne obobo metiko se abrante bebia wo bia wo ye dem beda nkran na be program no. Enti maye city etiu mabeda nkran enda na permit fidi so Sofo SK onyame enhyirawo. Ye ko nyame asemu odofo ende me ne wo eko onyame asemu ewo eye Hegai baby a menenam ti mi phone no ewo low battery enti ende me ne wo enkan borofo memia meni akantwi akere Hegai etemienu Hegai chapter 2 ye kan efri nchichema emienu edeba kachre sitel ba Serubabel Juda Amrado no ni Yeho Sadak ba Joshua osonfo penyini no ni oman no enkae no se mumuwan ena aka a ohunu edan yi enkane enyim nyam no na afei muhunu sen entise adai a enye he mo eniso na afei hye wo ho den Zerubabel Ewurade asemnie na hye wo ho den Yehosadak ba Joshua osonfo penini na mo hye mo ho den asase no so manyina Ewurade asemnie na mo hye na munye edwuma no na mimedi mu echi asafu Ewurade asemnie. Amen. Orafo nana pay me no can be putum make us be strong ye din ye nam gina wonanso
Just me ameno kase quickly na ye oman aye oman Israel ho. Na sa oman sabre no na Nebukadnezar abefa oman ne nomum enti Babylon fu fa oman ne nomum. Nyamin tabadan Solomon eyire no ho esi kama eden na yebubo ne eden na sisi ahunu a emfata enkane ne sania eda no tie orofutie me pese wo ma woni nyina da nyame so minimini ya wuko minimini ya ato minimini ya adwendwen ede ama multimedia staff minim sania enkane na hu sania multimedia esitie enti ebia nde wuti wosi enkane pa multimedia ni orofutie me ebia na wasem se enkane Ghana sania Kwame Nkrumah Ghana pa ni sania nyimnyam na da Ghana so enu nie ebia na wo de eyebusuo na wo se adwo mansa koku menu ene yebusuo pa ni good morning Nana Educhum of Breman Bakon minim se oti adom pa yebusuo pa ni Bakon abusuo enu nie ejumeya na nkane me ye ni emedjumen ejumeya me nana no me mpanifo epaja ejuma ne disi ho enti yebusuo ye fie enkane ni mnyama na Davidue iso sani afie iti aya wo dadwen ma wo dwendwen sani enkane na medjuma sitie sani emisika sem sitie osofo eske good morning nyame bese amoka wati wo de no problem wo de ti asem we mesi nyame obese amoka obetumi kwa ka obi akoma se osofo eske ebre dodo osofo eske de bia obefa ka no bebanti sabre mame nto ka bi fenche osofo eske enye nyame din sofo calm down tie nyame si ordinasem edisma Hegai say Hegai Mama kuwa Zerubbabel and leaders of Ghana muntie leaders of organization muntie ekobia wom tie enkane pa ebia now call resurrection no because enkane pa papa mo kwa safo pa enie tie nyame se be strong esase mu waka na utiase wuye enyim nyama nkane na ohuru se de abusua no so woda so tiase enti menye wadwen se enyim nyam na kofam woda so ye multimedia staff woda so Ghana ni a woye adwuma woda so ye police ni a woye adwuma wo police service woda so military man woda so adwuma Ghana education service enti nyame se mu amaka no muntie mu amaka no mu no empenifo asofo empenifo asojafo commanders mu nyina muntie nyame se nipa bia maka ni nyina muntie ayiwa nyame se tie wodie tie enti se nkrofo ka se enkane no na se na adwuma ni tie o se wa waka no mentra ho ye adwuma no work o se mu amaka no mamu ntina mu ho na munhwe na mundwendwen na munkasa enti enkan no asore no pa ni bebi asore fase na asore no sani nipa ba asore sani asore na nyimnyam wo ho sani dom pa ba asore enkan ye kwa asore a onyame akwa kasa na tumi na mabi sisi asore na akofom se nyame si wei ene na modwendwen calm down brafom Sewa husa tosia me pese me chose ye adwuma no nyame se ye adwuma bia covid brei wo Nebukadnezar wo masa bre wo fam wo bre covid yare ya bai ama wuntumi nkokwa so biam wo sika nyina hye nyame se kakira na wo hunu fa ye adwuma no osofo kakira ka no nyame se ye adwuma no ebusua fie na bubu etu se safia we die ye menye na ne etumi apagya fie no nyame se ye adwuma no sofo enkane pa John Wesley asori ni John Wesley asori ni okay nyame afre John Wesley akawo o se wo so ye adwuma no Assemblies of
of God asefo a minim pa de nyame se hey wo he se wo kasa sa we ni wadwendwen se enyina kofo ye adwuma no menso ye nam nyakukuduro na nye din Orafo anapemi catch us menso nyakukuduro na ye nam na ye adwuma no esanse nyame nim sa wahunu enka anu anyim nyam no na ye wo pese enka se anyim nyam na betumi abem wadwene se tumi be back. Have faith in the Lord. Say senate be the church, God can transform the church. Ebusuana wadwene se abaye bi na afa ebusuana tumi no afdi ebusuana so na tete ebusuana pasam nyame se hu ebusuana na hyase na toto na ma esanse ebusuana be de ebetumi agina biom. Minim ni akofo wa brabom minim ni wahu san kanu mpanifo ene epega eye bibi pabi edisi ho na sabri adina akofom elutia beda na adwendwen. But I am here to tell you nyame se je eduma no na mpa ba emo obemu mubi wo mabemu bu ntam dodo ha mabemu bu ntam emo obemu bu shedding. Be strong. Nyame kan promise was be strong. Now, Shasa and Jamaican, also leaders. Zerubbabel being the leader, be strong. 80 man penny me catch us a yet nam. Not just a man penny, but the cabinet members, Nipa Beno, Asofo, I work Ghana, be strong. So for part to me, Casa, my see who told you? Nyame say, share this a day I know in Kana, I am or that journal. Nia Solomon yen Solomon yen dia ko osafo na tumi awuram. Yes, na so mu amakaya mu webusuo no mu no membu ho abonfia menka so ya kwala ketwa ai menka se sabri multimedia but minim se wo waka multimedia no nyame se ye adwuma and transform them, push it forward, you see the glory of God again. Sofu into patchere se mebusuin se ne busuin aye se ne medwuma aye ebetumi ase apagya biom nyame ebetumi pagya efise nyame nim se ne na nkane nate oni madwendwe na wodwe onim ne wodwe ni sambre wi. Number 1 me pesa otumi hu se ye adwuma no na betumi ahu nyame anyim na be prom ase enkan efise nyame akasa shawden wa command say do the work. Pastor, do the work. Asoreba Ghana ni awutie me wherever that you find yourself e wo wiase na fa na nyina me pese otie say ade biara akofom no ade biara asan no wo betumi aye nyame say ye adwuma no mentena ho emfa unsan show demiri fam na won kasa keke menya akwadworo but ma unsan ye djuma na so do unsan ye djuma nyame obehira unsan no djuma esan se wakase nipa bia wan ye djuma mane nidi afensa bia be ye djuma no nyame obehira sa nsan no no kan nyina wi oso onipa biara na koma eda nyame so na nia nipa no hwehwe no nyame be ma nipa no nsaka. Fear not esan se nyame eta wochi enuti no sound crime oto asukaya osema mu wiamfiri o apamu amenemu wo Ghana ni ma wiamfiri se nyame ne ewa apam ose senia me bo mose ekiri dom na menemu ose ya apam wo bra na mu wo Egypt asase so no sa apam no medaso me kurom se me nyame mehwamo megemu mepejamo mekromo mabam ho ban man koje bansiri bi but trust God. Esasa nyamese odaso die wapam. I am here to tell you, Mr. President, have confidence in the Lord. Esasa nyame daso ni Ghana wapam. Mr. Minister, have confidence in the Lord. Esasa nyame ni wapam. Oni prebiara hutie me ne ende nyame ni webusuo no wapam. Multimedia staff, have confidence in the Lord because nyame ene wapam. Mr. Abu, have confidence in the Lord. You will not fail. Good morning. Me say, have confidence in the Lord because nyameni wapam. You can't come to multimedia. Na papa way and funny ministers preach the word of God free of charge. Nyameni wapam. Papa.
nipa bia wotie me wabusua no nyame ne abusua no ewa pam enti no matter what nyame na pam on say no ye nyame da so kuta na pam if only so benya kukuduro if only so be adwuma no if only se wabemu mbu if only so benye ni da so se nyame aka no bibi entumi nsesa ne nyame aka ne nyame aka dia fa ho no ebebem ne ahunu se atofom ase no onyame ebepija you see nipa biara ode no hu ede to nipa so no eye no me de ma no mekai ababa wa bi ena ne sofo wuye ni sofo wuye penasem se sofo ye wudi a ene na mesu mewu 1 month pa no no so wuye because when your faith e wo nyame be se wo se nya gidie bi e wo nyame na so nya gidie wo nyame mu a na so do ho to nyame so na se nya nyame di ahye wo nsa no wenje mu anto ho na se wo ya nyame a o hire nipa no nyame obehira o nhira keke obepigyaw nia wo hunu ne nkane no aya wo dadwene na wo da wo dwen se ade we ebetumi ayedi edini me pese wo tia se ebetumi ayi wo hu maame bia fa yefunu ama yefunu na se nani da so nyina sa papa bi se meyire we die oye busufo odafo me pese wo tia se onye busufo just have faith, have confidence, have trust in the Lord na nyame a odu ba wiase ade papa bia esi wo busua no mo pen no nyame ebesan epege busua no ema ebusua no tumi bebigina ho ebusua no etumi aye from ama enyimnyam a sabere unim se ye busua no enyimnyam a ahwere ebusua no nyame ebesan pege busua no si ho ema bibia etumi aye kama se ye man Ghana ye beti ase se nyame a odiyem ebedua Ghana man mu no saa nyame no eda so tiase na saa nyame ne waka fa ye ho no onyame eni ehwambo a nyame oni Ghana ehwambo ne ati bia no ebesi omangane eda na pei mesi nyame ebema no esi okraye nyame ebehye ne din enyimnyam ewa brabom na ne ati bia no ubehu onyame kasiye se obeji nyame edi na se waye dwuma no nko ade a nyame a waka no ne waka onasem no obehwe se ebebem emanu esiye because we are worshiping and we are serving a great God. Nyame a great God. Orafo me say anyone bo great God no. Eji so banya gidi ewo nyame mu a. Se uye dwuma bia na wadwuma kofom na so betumi ase aye bia mu a. Dia mpesa oti ase ene se mensuro. Dada no a wohu se sabre se dwuma no akofom. Enyimnya na wohu se enyimnyam no efiri ho no. Mensuro esanse nyame ehunu nea mwafom. Nyame ehunu wadwendwen. Nyame ehunu nea woka ewo akoma mu. Afi nyame nankasa ena wakasa. Nyame ahyew se yedwuma no. Enye no keke osi yedwuma no esanse nyame eka ho. Mr. President nyame eka ho. Sofo SK nyame eka ho. Papa Bishop nyame eka ho. Abrantia afi ena wafefe ewebusua num tie osi se umpenimfo ni nyina ewu nkompa wo ena waka enti waka no ye dwuma no ne ase webusua no ubetumi asesa no ne ase ewasafo no ubetumi asesa no ne ase ewo man Ghana mu ubetumi asesa no se Ghana education no aye basa wo Mr. Minister ubetumi aye ho bibi nana ne ubeto ye no se enkane no ebusua no enyunyama ewo mu no asesa me pesa otia se ubetumi aye ne ye Sofo Stephen Amuako menim se enkane racing John Wesley a yempenifo kan Wesley asafo no se enyimnyam no akofomu a wo usu wo bia ubetumi aye na asafo no asan epija ye dwuma no enye kwadwofo enfo weni ento u minister bi so
Emfa weni ento MP bi so. Emfa weni ento wofa bi so. Emfa weni ento usofo bi so. Emfa weni ento maame no papa so. Abrantie ubetumi aye adwuma. Enti si emfa sika mfi abrochiri mbrewa. Eno nche so ntumi ye adwuma no. Adwuma bia ye de ahye osaro so entena se na nkasa kasa keke. Nemo ye de ahye osano ye. Esanse nyame wa hodim bia ode wura mu. Good morning. Irabri shraw. Ye adwuma no efrise nyame kan ho. Ye adwuma ne sanse nyame nim enkane no se ne enyimnyam no esitie se ne adwuma no sitie nyame nim se ne busuan no sitie nyame nim. Once again Nana Edutwom, good morning. Breman Bako, Ohene Kesiye Papa, Irade nkan ho. Enti me be sorry. Ebia no pese ye bom paye. Ebia ohia futu. Ebia ohia kwankyere. Ebia wabemabu. Ubetumi ne me akasa. It was 024 28 999 38. Rafutimi 024 28 999 38. U fresh here, o friend, bonse phone off. Me charge phone off here. Bibia me shepa me papa so freski pipi me ti koma me buy. The phone off. Entibia mesofone na yetumi akasa ni tumi abompai Irade nhyiraw na onka ho Methodist for eba enti celebrate happy birthday powerful one enkomau Mrs. Lano Alice Fanoye Fotonye sorry Mrs. Lano Alice Fotonye wo adan anyamam nyame enhyira bebre na nyame onkoso embo ho ban nyame man de atu enka ho Sara na yenyina ofi